wo bunu bie no hye obi ase santene na ne dia nkuliji ndoma obi ni wo no ma wo solo wa santeme me solo wo sikadwa so wo nya nkwa da se akonya ndoma hene te so ewo tumi a enka yi na ato atwene idi ka kire wo ne youth amasi so am obono ne mpatem enya wo na abekwa age bunu hwehwe pe bum kobisa ne yenka nkire wo wonyina timi kwotena bedwum e de nsa si wo nchen ahwie go bedwum ennom wo do ho betoto akyea me ama na yeye e wa santeme dabi Emwakwaba Ebad Masa TV so ena so yedemo atroni enu yekro baako awobono ene ne mpatem honom di arisie nana amponsem da akoto so mienu ena eye ohene ya wo honom na wakasa de nsem bebra todwa e de afa mahini dibre ya yewura opemso otumfo setutu ababio ebepagya ne mu e de akono edika tefia predie ene so yewo atroni Midi ya tesem hene kwaku kame ho ne monkomo Yene kwaku bedi akon ena sinkonwa ya yebobo awura atroni kwaku minia akwaba ya eja so ho yedie me ho ye se di asanteman so ho ye sana ma ho din sisi akwakosie benyame ase na no de free period ye breye insanity ye da ase ena so ye hwe atroni eye he wo he atroni de sisi a de obi bisa atroni a yenka ne se de for administrative purpose Kwame Nkrumah be chichemu ene ade nti akodi bono sa na ye free wo sisi a wo so ye part of a bono na o ye brempon okay onye man hene nti dodo na nhyɛ den hu no obono regional house of chief wonum okay nti wo visa atroni de enkabono no ɛno so wobono obehu atroni yesunwan sampa odumase ene de keka ho nyina brekum ne mpatam atroni so yɛden ɛhyɛ wonum nko bebie so yɛden ɛhyehyɛ atroni ase na kwaku de ɛnwanwa ne sɛ epoye mantem eastern region anya sa na mo ka no bɔ ka sɛ epoye mantem achim atwere so achim atwere so wona ye nanane ma bra akoko se de yenye mi se wiase de ansa na nka bomu se babeba no wiase ne be ba akwa na yakoko no ye de prayer ye de echekere wo man na ye nanane mo bo hwi ya akoko pam mo tu mo firi achim twere so no omo do mani echire adum okay what you see na ye nana adum hina no wo saa bre no enso so adu mo kwakire se bi se de ye si wiase asantema me ya medika ka kire wo se unya kai wo dia unya de pa ya santeman dia sa santeman se bi producer unya ma bidi hina na bidi bibi se wo ba wa kwa wale ye se wo bo ka fa ma wukunu unya de pa fabre fi sa na sante so tie wo bo ka wo dia wo bo ka ma santeman ba unya de pa so ya santeman nyina dia nti na wo se ye na adum hina na wo sa bre na de ye na nanom o mu firi atem twere so sa tam no o mu nyina be pie mu no ye na adum hina na mo ba bi tina no do mu kwa kire ni wura sa bre no wati ase enti edom ko che ni wura no so yenhwe yesi amane ne amablement to kwasi sisi ni mu no ye na wotumfo se tutumo de spice ai ne me be kan so mo ko tete akoko mu ko ba bi ko gu brekum enti ye na mo so ba ye no mo ko gu ye eposo sa bre no atroni e na me kan wase eposo wona e do mu ko gu ye no na ahayo sanso mo bae na asante agi wo mo ba bi atena na o ma be wo mo ma o na nanom nyina wa ha na afi wo mo dos nye mpe ba bi mo tena do mo ko eposo no na ya hayo no aboa no buku mo tromo me fa ne se wansane se de bi mbe ye na bi be hu ye na se de wa wunim osodo o mo su kuma nam na mo ya haya no mo de ai enti sesi am no ka se bodomase kuma wo bodomase hene wona ye otumfo bofo hene okay what you say ono ene ye otumfuo ebofo hene saa tam no na ye nananom ono mo firi atem twere so aba no a mo so kogu eposo ene ye fere wono matroni no na abo mo kuro ekum de paaye tromo na tromo no ba bia omudidi tromo ne ba omedidi no ene ye tromo edidiye okay nti atroni asante wose ye kasa na ye se bofo kasa what you say sa e horo faso ye horo faso na ayese bibi se omo ba
so one eba what you say ye kasa na kwa ye bibi e wo no ma ye slide no se de abrofo no so ka mo kasa mo ye de slide nti ebe ye atronie no ye nananom ye de enso agito mu sa enti na wo se wo mo so kum nam a wo mo de besom manhia e fa so do so na ye aduane na akosante hene wo enti atronie no enso so ye yewura sante hene na bofo me ka na bofo wo be ti wo kasa angel enti na ka to se bible abofo wo bible no me ye hwe bible no me yi abofo wo me ne bofo be ne ye de ye ka ya abofo no bukum nam ena ya abofo ben enti yewura sante na bofo no so bi na gu eye atronia omo so ebe fa se de omo ni sodo eye aduane omo so wo no omo so keka omo nsase de som sante hene nti atronie eno no yo ya da se wo ka bibi wo ka se oye obrempon yes enti eno na ma yenkomodie no etisim honom no ye ho atronia awie oye brempon ye wa sante hene se opeso pagya ne mu adine ko man hene o gene sei kwaku atronia konya da honom 34 years okay eni pension so 34 good years na konya ye da honom wa fempinu ne aduonu miensa opepon bo so me ne da na etoso edu eye miensa 13 January 2023 okay na eyefie da etoso mienu wo sa afini ena wo swan ye de kire wo man ne sa atronie ehene okay akonya da won feshi aduasa nan kwaku na obi aba hwenkuro hyehye na se o enkuro hyehye na se so bi mo pagya kakra se ewodin a ebetima ka se yewura disi wo ma omo so besom ene so do esom yewura enti yon so abofo a yewura abofo omugo na sante hene bi na no ka se 7 peduasa menka akyea me ya sante ma ye ka ne kyea me enti ye ka sante hene na akwa se se bi ebu onim sa na nanom ya mo fa nche yesu ade nya da ne da nyina na ebetimi akakasa ne se do mo pene ya no mo de akyeye se binti chiamen ese wo mane so amana ba be ye man hene a ensa hwe kwagu ensa hwe me na wo ye me bofo oso do nso so na ye se mpedua obi a okeka ne nsa ase ye bibi ma chiamen de kana nsa no wa de kana no na se chiamen atena bedwemu wo se bi enkuro a ewo ebono ne mpatam fie pri enchira na no de bibi bae ye hu ya ana meboa hebe bia de bibi wo mama nka asem nso kwaku enkura wo bunu bie ne wo se obi ase santene na ne dia enkurudin doma okay enkurudin doma ahinkuru doma hye santene ase ehye santene ase okay usan kire santene enti sabi yesu esuafo no bible no de bia me kan ma ko bible no mo kakra yesu kristo oba wi aso fa esuafo sen dumienu no ofa ya ne be wi akiri aka du baako no kwara wokọ ebi di nsamfo se be ifiri mu yeden ekọ enti wo na wo se wo ma ye mfa ho wo ma enyema ufiri mu a entosini enti se sante hele tena wa na okase da bi me kuro yi ba bi se si amasom me ne wo sompa amasom me mu firi ni na mo peso asom akum mu ade abesom egia ya je mo fe so we asante nye yiyimu ye nsa de we so asante je dom eye wo man ya kase bi adu wom aya ne ye ka asante ne bi mo nti ase we betena ne ba bi no akase sabi obi be kaka sabi ti se da goma anwona wana ne de keka ho wala ne da gate ne de keka ho a eno ti se wonya asantini da bi eye ka asantini ase bum ye nyintum de na ti se obi ye broni na husu ana kasa woka ntia se kasa woka de ye ne yemra ne sei se se be wu obi wa brochi a is a citizen by the birth ne boa ye be wu obi wa asantime ma sa ne tie what ya se wono so ya asantini enti asantini ba be piem wo han ma ye hwe ye wura na ase tu ho eye tia me ho amu na twa ne ho achi a ye nua no wahuna ga enie wala foni da gomba foni we nie de pia chia metena bedwom na se wo kasa wo se asante kosa ne ye kofa mema frem ya na be ko ye de gi asante ye de esi wo e ka asante pio no nko anke nyina ye de ye frem na ntisi ya kikira asante ma ye wie na asante na ye kase ye wie dia ebi mo baba be ka ho nti ye nyintum se se asante ma na ne nipa dwene se bi ye asante fuo bi ekuo bi ne asante fuo no e ye wo man e na wo man so kasa wodo be ewo sana asante tie sampa ka asante ho oka de fantra na sampa ye den eka nti sampa ka fantra ka sana wo moka no asante fo nte me boana nti e no kire se yen ka so mo nya asante fo sana tie awona yen hwe omu fu awona ton eba be som sa imanhia fikesi obo ka wona kasa asanfo ru bi mo nya den ente eso ye kan mo ye so mo ya asante fo na obe wura asante fo ni mu a no wasa nya asantini asante fo ka kasa ben omo ka asante kasa na ho na bo se awona ni wo ka asante da gomani ka asante wala ni frafani so ka asante eno na ma ye ya asante fo
radie China eka 53 languages bo mu nyina wo kasa omo ye do moka America na eda honom no se bi brofo kasa nkasa e deep one honom ene ye wode ani de e wo honom broken so ye de e wo honom Nigeria for ka over 12 languages what you say Ghana ye languages e wa honom e so kasa be pa na ye de kasa mani party chi ya meboa odi emfa brofo kasa so nye de enka ho enti eno kire se wo ba be piem wo ha na ye ka brofo e kire se ya brofo ana debi ba ye nyina ye hin for Ghana for asante ube pie mu a kasa bebebe ne wom enti ade ma ye asante e dan so ne se ya husuo ni what ya se ye franka ene sie we de be mu wo huni kasa ye kan dodo wa asante mem no ena be wo so obi aye dai eka ena ma mo dan so se we mu ya asante fo to bi tena fidi bi so abe fo 10,000 na wo hwe maka da wa fo no ye kasa wo kan de ya wo si ka twi hwan ne te kasa no wo fo kasa info ne te Ghana ye ti ye se ye kusku akwa kusua wo fo kasa ni pa dodo se ne te wo fo kasa ni ye ye fi akwa kabro fo mankrofo sere ye da me bo ana ai sa ye o parliament ye ti bebrebe di ye kwaso brofo akase ni ye tubi twetwe ni ye fa bi firi ba bi ni nyina eye kasa ye wo tumu ne ho na we de wo firi nti se chiame atena no wose da bi se bimpadu asa wo suma ma be som ye nananom abesi ne ye ba ne aba be pejam a tumi bi ani ba bia se bi atroni da won hye obi ase e bono regional house of chief into hini ensi hini de bia metena se amekoso masa akasa asem we for administrative purpose se de be ya nkrokro bi ti sa atroni bi papa wo hanam so ohina wo baba baje obi adi ne ho so obi aye man hene enu ntimi ye se regional of ye Paramount 5 Paramount chief enum ne do mabaye de aman hini num ne do mabaye de abetena house wonom na maba badwendwene ebono ne mpatemu ya nkase bia betena se obono regional of chief president wo ye bono nyina hene na wo ye bono hina sampa de ne ho do ma de ne ho grekum de ne ho sunya de ne ho why na wo gbowura na sase so akaka chense se bia me na me mo pani sunya betwe techima betwe se wo bla be ye bono hene dabi inti regional house of chief na ya ban ne amanyofo na dia de aba yewura mahama be bona baso woni mabun abrani abrebia no obuma ye hu nyema pass antehina ye den aye edi ama wo mo yewura jona jekum kufuo Ghana mampani dada omo de omo GS kofa ba insurance wura omo nyina se be ma baso abrani abrebia obuma ye hu sebi asante hu hia ehia se wo dia aboa Ghana what you say tisi ye tena ba bia ne toto ayampia doma hene yewura ma achiame ka se bimpadu asa obe peja nkronkro wo miamie nyimu so obetena abro regional of chief se atroni ye bono dia se bi me na mede ho dem asase kwaku ade ekura mi eye me dia anam sisi ade no me na nam ne kon no de ma me masase enhye obi ase kata bia so ni wo di adanse se ensase we ye nipa ba akodia no watiriti bia de amaye nti ye die ni ye se ye de kwa akoto hanom wo hawo ne sen wo a wote wo hawo ne sen to ne do ma hena nya adwe no dey fit tetinam ne nya adwen enkrata bia ni wono ba bia kwaku ensase wo santima mu ye ka santima ya me se ya me se kuma se nko awo me ka santima ya I'm talking about Sampa Sunyane Western Ashanti Bechim Brekum Tanoso abofo wo fe so mampon Asante achim dom agogo kono woni de keka ho se kire adanse ni nyina ti mo fa troni ma do ma atroni ne dia enye se yemfa ma no wase mo afa ma no a na konya ho be sore so kwaku se wo swan ti ma me kan kire wo swan kon so na me ka kire wo se on se akonya doma hene te so ewo tumi a enka yi na ato atwene ade da bia kwaku je na nanu nkonya ne ye konkonya dem kotwa edwan yesere omo so mo mai wuntimi mfa ntwa akonya mpoa obi ni wodoma wasole wa santimeme sole wo sikadwa so wonya nkwa da bia akonya ne yi ne den eko obi enu so be sole afiri ba bi be sikadwa tem ebe kasa kire se bi mpedi asa achiamen asikadwa e kasa kire no eso a wanya nkwa ye nhye ne nso nti se do ma hene akonya wote so no tumi gomu a kayi no ato atwene san se wotwa akonya mpoa sampa case ba o kan bi o ma yeti ase se wo court hye mbara wo bebu so afa enye wo mo na ekwa akosere state of execution na de afiri aban wo yi so mo mfa mo mfa mo nsem na mo hwehwe mo ma mo e di be wotwa akonya tro ye be si asumenya hene 2022 April obe kan sa asem na se wa ama ho a yensa nso na akonya so kwaku ade ne si ye wasoro akonya no so wana wada so ye den ete so rade wasabet na bro regional house of chief ento hini se hini se yewu atimi pegya fie pre pegya se bimpredias atroni ne mpatemu a na konya wote so no bonofo ensore ne so me pese me kire se bono nya country bono nya wele bono eye region bono enya religion no eye region bono nya esom eye kasa sa bono nya wo man eye kasa
kwaku se na tie metu kwan me Ghana ni ma kwatena France ma wo me nyina ho na me nyina aka France me France ni me mana ma wo mo na ban ni betimi by birth aban ni betimi aka se wo no mai wo mo yedai o mu firi ya maji wo mo tisi aba wo mo amena me mo aduane di me na me be ho mo nti wo me ye o man ne dia na so wo agya na wo mo fra ne dia wo ye twu mu ne wo ye dentini ba bi e wo firi ho na do man ye de eko kasa be na wo de tene wo man kasa na wo ma kwatena no mo ye de o mu sua me be se me bisa asem ye hwe Ghana ha ye tisisi e ko womanya ye wumi krata ben ene di adanse se ebono wo Ghana map so a kire se eno so na ye wo man ansa ena ye ka Ghana bom ka kire ye me hu bi da ba was Ashanti Kingdom was within the Ghana map Rebwana ene nyina ye gitum se ye Ghana fo enti se bono nka ho dia sa bre na bono wai that's the question you have to ask sa bre no na ebono edan won is it ko bia so won so me bono champion youth association oya adwenkyere de bia meka sabi yese wo de wano edon we ibi nya enwo krate di adanse se ebono na mo yeku na mo ye country bi na mo ye oma bi na mo frɛ mo ho bono na tuo bodom hene so nya den tuo bodom hene mo ba ya ye bo mo fili bono ma so ko ye kokko nje sase nyina to we na se tutu odi kan no katachie poku wale no mo di kan no ye na no ma be ko di o mutumi bere ma twene bu akodua no bere ma kokudufu asantema be ma di ne tigi akire ma gi asantema si wo besi ne timpanifo se wo kire twene bu akodua ni wu ase ana wa kire asantema so ase ewiase na ye wo me kwaku wontimi nkire bibi ase nkonkosi de wo ho na wo ho wontimi mfa bi ma ede e meka ho what is here enti wo monti ase se krobia ni wa efe ne bono aye kasa na Western Ashanti sunyan na ka ho Doma de okura de 1935 entwe bia 40 something years ago wonte wonpa ho anameboa enti eye de ade ena abewura na se bi ena eduba bi cross wona ye dua na PC ye gitum wo de wo san ho mnane ye ne ye de wo ena ye se ya chia men ye wura wo ba ye beda fama na tia ye konso ansa na wakotena sikadwa so wo de di atam abo akwase ya de nka asantefo yinim kapa ya no ya pa nanso ya tete wo ye fie wonyina timi kwotena bedwom e de nsa si wo nchen ahwie bo bedwom ennom wo de ho betoto akyea me ama na yie e wa santimem dabi na wo santehini prem pomben na henkwa bempo na wo se bedwom ensa esi na no eda wo hu bi da enti sabi ewiase se nimo wantumi wa na nanom na ahya ase o mo hante ne piepie na tiko ama ne ye de wo ye no adua na sa wo se wo na ye piesi a adua na atwe brada ponche ne ma nsuo na nanom asumenya je bi kankanfo na nanom mo bu asumenya o mo koji asumenya si wo no mo ko bu asantema ma asantema be asantema no nti o ma ye wo se de wo ye ya na se bi wode no wo chi kusi ntema asumenya ma hene adua na piesi kura kama no atum wo sole kokoto ne wura kosoma asantema kosum sikadwa wa na wo wani bre wan fiefo be jiwo masase enche no mo ji adoma hine be heba bi ode na sesen ebe kwaku aya be sema mo ma yenso sa papa we so what you say mo mo mfanya amanyo se be so a politician wonye wo hine de bia me ka asem we okay a politician sanse abra abandada no woso no na pomo ni we mo ko no ka kire Ghana mampanya be de kire da no hisese Mahmoud Bawumia an wo ye franka tuni ma MP amanyo ko so no kokoko amanyo ko sese wo mo ankwa ankoyi o ma be de kire emfa mfiri bu no mo de aba no mo nya dai omonto politics na wo ye what you say we all vote in the name of Ghana na meboa na se wutimi yi ba ko bi se me de party we na ba mepe party we na ba mepa. What are you trying to do? What did be shame babu and mabunu na ye pia wa mo ye wewuro mutirim e disika je sempua me dika ka kire wo ne you to amasisu am obunu ne mpatem enya wo na abekwa age bunu hwehwe pe bum kobisa ne yenka nkire wo wontimi mfa wo pe na obi mfa ne sempua ne tekoma be wewura kone ko hwe we kone ko ye we na akoyesi aha ye de na obi pese woje wo bisa when was the last time I want to match do man na si wo akwako bisa nse na krata ben ene di adanse se biaye wo hene we no ye bone hene ani abone bone hene na constitution ni kura hefa na dase na ebono egbomu bi yenka na kura firstly Gold Coast ni Ashanti Kingdom na de na keka ho the Western Togoland ni ya ne keka bom le bi nya Ghana meboa na wote se na ebono kan wana wote ye enti sa na mani nyina ye nyimu ne nema bi afi na ye aba yete Ghana hanom ade pe ba de Ghana for de ade boni nya ba Asante for na ye en hayen san se yesi dom nani esa de wo so entakrache odipa bia wo ba be koso wa abrabu ma wo benya omo mbe twintwa wo nantini ba be twetwe wa ye den asako wachi na omo nkan hu ne se bi ye na nam sacrifice na omo ye no anyam anya ne kwa twene bu akobia bari man faniti magi a kire ma se bi na wa kwa ye kwa emuja no da so kasa bi sine Asante ye wo mai be koso wa ye wo mai ko sisem Yesu Kristo ba be fa asase na ko abusafo ye kwa hwe video no na wabra yewura atroni hene nankasa o kire baabia na konya no efiri
na ɔfo aso sɛ ɛwɔ sɛ pagya ne mu na ɔyɛ man hene no yɛhwɛ video no asantemawura otumfo asɛntutu a ɔtɔ so ɔyɛ n'adwene sɛ nkura a ɛwɔ boma a ɔbɛpagya yɛ atoanie ɛka ho nyame anim yɛtee saa asɛm yi yɛantwe anda yɛnkura aseɛ yɛahemfo ɛne kurom a kwadaa ne mpanin nyinaa yɛbu sɛ ne sa enti yɛbɛda asantemawura ase tumfoɔ asanteni sɛ wadwene atonie ho na saa dwumadie yi ɔbɛma atonie nso abɛyɛ ka ɔbɛhwɛ na bakɔsɛm a wɔatonie ne sɛ atonie yɛfiri akyem twerɛ so na akoko nti ɛma yɛfiri hɔ ɛba akumasɛm yɛba akumasɛm yɛbɛsii baafoɔ adum hen so na adum hen wɔhwɛɛyɛ na dɔm no dɔɔso na ɔsɛ ɛdɔm wei deɛ mo dɔɔso enti wɔde yɛkɔ tumfoɔ Pokuala wedi kan 1741 ɛma wɔyɛn sɛ baafoɔ adum hen kwakyerɛ wɔn no baabi yɛ so yɛyɛ ha na wɔde yɛkɔ amoaman ɛhɔ no yɛyɛ ha no biara ɛfiri hɔ no ɛna yɛkɔ Subɔmpan yɛne yɛ nana ɛma mmienu asopoti panyini ɛna asopoti kuma na ɛhɔ no ɛna kuma no wuyɛ enti yɛfiri hɔ no yɛkɔ Subɔmpan nyinaa ayɔ ɛna ne yɛwia yɛde ma asanteman sodo yɛfiri ɛhɔ no na ntentam ɛnimua no na yɛnya bi kɛse enti yɛba baabi yɛfrɛ hɔ ɛkɔ so yɛasiesie na ɛnyɛ atonie yɛbɔdi ɛhɔ no ɛna yɛnananom afei deɛ mmoa ketewa ne yɛkum wɔ no afei deɛ bɔpɔn yɛ a yɛfrɛ no trɔmo nti yɛ a na yɛde trɔmo kɔ a na ɛsɛ na mo yɛde kɔɔ sodo ɛhe na mo deɛ monya bɔpɔn sei ɛne ɛsɛ nana atrɔmo no ɛdidi hɔ na kyerɛ sɛ ɛne atonie na nka atonie paa deɛ nka ne din no nka yɛ atrɔmo adidiɛ nanso ɛyɛ ne atonie atonie ɛnhyɛ wɔhene biara se anaa mahene biara se ɛka asantemawura na mmom deɛ yɛyɛ ne sɛ na yɛne Brekum ɛna na ɛso na wɔn no nsɛmsɛm ne kwa ne wa ɛne royalties nsɛmsɛm na ɛma yɛn ɛne nyɛ sanka yɛyi ɛna yɛne dumase ɛba bɛsomyɛ ɛkyerɛ sɛ wɔdeɛ na abɛn yɛ nti yɛne no somyɛ na ɛbɛyɛ 80s hɔ na dumase wɔnya manhye nti yɛno no nyinaa ne yɛne no ɛsom atonie ɛnhyɛ kuro bi ase na nkura yɛne wɔn no mbɔhyeɛ ɛne sunwan yanfo ɛna wɔmfie ɛna ntɔtɔrɔ so ɛne yɛne saa nkura to yi amabɔdi nyinaa abɔhyeɛ na saa nkura biara ne hɔ a yɛne no wɔ manso na atonie ɛwɔ nkuro akɛseɛ bɛɛ ɛyi ɛhyɛ atonie ase bi ne atuahene kuro owu kuro antwi kuro adeda ase buwasu asamoa kuro ɛne deɛ kekakeka ho koraa yɛ a no sisi nti atonie deɛ ɛyɛ asantehene ne kuro yɛ a sɛ ɔka sɛ wɔpagya atonie a obiara nyi wɔn asɛm ka ɛsiane sɛ dwumadi a yɛdi ma asantema no ɛna wɔhwɛ ho no ɔpagya nti yɛbɛsrɛ ɛkwatenten ama asantemawura na ne nnwuma paa yɛ a wɔde agu kɔm sɛ wɔyɛ boa ɛma asanteman ɛyɛ yie no ebi aka Ghana man no ɛda no ase nyame ma ne kwatenten na wɔntumi nyɛ ani saa dwumadie no nyinaa na asanteman ne Ghana man enti kwa video no na yɛkɔhwɛɛ no ɛwɛ deɛ ɔno akyerɛ sɛ wagye atum sɛ yɛmpagya no na ɔnkɔ man hene ɛde brɛ no ɔno no so wɔsom wɔ menhyia wasafi wate sɛ wɔnoa no mu hwɛ deɛ na meka sɛ kwaku me na mede me ho ɛna asase ne hyɛ obi ase yɛne bono hene wɔ hɔ nti sɛ dɔma hene ɛkeka nkurɔfo bi a wɔmu de seke wewe mu sɛ bi a wɔpɛ bono hene a ɛbono hene no mo pɛ de ama wan
sunyan wo ho techima wo ho na mo pebo no hene dia ma no wo do ma na bo ko pressure na ho na wo se ko abunu isi wo honom techima wo honom tuobodom wo nkura ya kese edi mo tetikuro ai wo ho ananke betima ka se aha de aha ye bono tuobodom techima wanchi banna ena wo de sen sunyan omu kuna nsole ye se 7 period sa won se mire bo be kasa ma sunyan kontin hene ba be ka na no ye den etum e ka chense won ka na no ntum na omu ne asante tweke da omu ntem 8 ya omu di agro omu kwa hwe omu nye den omu nche enye wa ba akire ha ya ba 25 years unya nya papa mpo na nsia na wodi mebua 25 years anniversary na nsia na wodi e na wo ba be ka asante ne ebunu eti ai abom otumfo se tutu abebia ametena ameka yewura onkwaso na nanom ma wonyini chele ye de bia meka asante youth ni asante man ye papa ni ye nana ye bibia ye nyame se yansoni mu aweye bremu ni ankase ye hwahwa no abompa ya sere nkwatenti ama na de obeya ma asante man yakoso a ye kamafo de yesu bibi to ye obi fini ma so betia e betima dwane atoa no wono a ene sante hene ye no bia bi mo Ghana ban entime mmoa sante man I am telling you senka Ghana politician betima boa sante man ya ye hwe mpuntunuma a se bi omo ba akonwa so a 8 years na we ko 8 years na we ko 16 good years e die na wa sante man ma e betima ka se Ghana ban e na ba ba ye e dia ma sante man mo ma ye ntena ha ne ye mompa ne ye sene nkwatenti ne ye mu sansere na nanom ne mu nhira sante man no mu gya hokọ ye no enye sei na nanom hwehwe asantema yenim se ho beba tan yenim se be dom be sole ati ayi what ya se ende yenim tete ye nanom kan wasam ye de to ho na Israel da okakraka ne yesi Jerusalem ma nkuru atwa mo ho ahye nyina be time na se mo so wo time mo Bible mo nya de enye ntem afen ye be sampa enne ye po obedi ni ti age akyerema ye benya biemu ana why na e kasa ye metena me kasa me di atem sebi na nanom animu aboa kwase ane nyina mfa hwema youth no betena fidie so anya no na wasa wo ye de wo ye o de wasa wo ye ne se hyawodie de wodie kawodie ne ye se wo ha na wo ye de ufiri enye de ene ye de prasase enkrata sem ye de e wo ho efi wiase ne Ghana na hyase ne Ghana ne fa wodie mfiti ase e kire se aha ye wuradea aha ye nya ne dia aha ye ne dia enti di oti abefo ntinta so toto ebuobo park ne so no oni krata omusuwa na onye ne dede Kumase Bema Kwaku Bediako ena mene no abo enkomoyi omoden na fo adwenkyere eto ho obuo ni anidie adaroma manemrem kyere wadwen wo ho enya teni medi da tesem ne Kwaku ahead Masa TV so yadamase